To be honest, Mira Hopao, Nipa. Me take time I want to me sentence 20 years. I was scratching me at once. Prekopena my week. Oh, Mira Hopa, my time I want to me. Time I want Mira Hopa, Nipa. Hey, I thank for most and the life because through media is so dear. Hey, I know my crowd could tell for the crabs for life about jubilating. Na said ye in so ye, no. Ye kaimo says, sounds one area ebe ye. Emma wakukuduro enso nsene bosome. So what I say, na metna TV so na nkoyi ska akọ meguzu se media me ska papa ena midi. Judge for kra na wo mubu asa 10 no man samfie no me kra me gidi se wo mukra nya wo de. Nyansapo TV na enei no ubepie mu ewo eye Ghana ha se ya baabia ataidin obi beka se de na aba ama enei no baabia ayedin breaking news aba beka yensa Wontumi akwakopie mu ewo Accra High Court na abusia pani kwohwe de wo susu de wo sresre de se bi wo di atem de wo sopa aban ne sopa aban mebusa se wo sopa aban na ye oman bapa na se wo susu a busa ho se eneye wo Wontumi so if Wontumi so ahwan so na eko Ghana yes Ghana is now working say ye no kre say nye no kre ene yetena sie ba bedi ho enkomo abusa mesoro so beka che wonu ase ne ana di kan ne second wafidikesi so on board doma ne so na won subscribe channel no emfa ema ya adwo me pese beka sabe yetenten menim se ne nyina ye mani masem se so kopim social media ne so a open latest issue a trend pad ya and here it's all about Wontumi ene eye Samra boy case ya akwa ebibia wo ho ene ye de court ochina ye de court se ye be release na eje ebo ene ye nka bi nhemu o ye se Wontumi e kodamu for 20 years e wo ensawam we kwa de obi cross me fantwa to mi ko ene ye 20th July enti se Wontumi nso ene 20th no akọ Accra High Court ni akọ mano eye judgment di ni asama no 20 dey ni mitwa ebe ye yie enti na nankra aginagwa na wo hwa afade a adwoa ma hye na hwe na nankra so de wa shite mu se ye ni abre ye ba be di Ghana ho nkomo enti ka ye ho na ye ma na akọ aba na ye fa nkomo no enhyehe so nana me mu akọ aba Mejo so na ohu ye de ame ado me ho ye ene Ghana fa anti asem de NPP amanyoko ni titiriu anti asem de ye ba ye aye huhu akay Wontumi ya convert no ya ye ni sei ye de ne kom ebeto so social media so ye de ni kohwe bi ye ye nuanom nsamtwerefo no medical wo media adwuma no omo platforms so ye ma Wontumi 20 years na ma medical busa asem we bra na metie eye news so ye say no Kumasi na say wonam kroma ba bia ye di ukoto ade kra ye ntom mani na say Wontumi ya jeli no eno no o jere say we've attempted as much as possible to get Park with Batidankwa to share some work. Asemwa akoye tobesi ene bisipa ene bisipa ni konini ahaban asem na da hono enukre kroma yedin habebre what you say obi obeka se enha no bia no na oboa so entina mbeka se asem na da hono akoye bisipa ene konini na hahai etasen ba nyansapan so enti se enhawa sabi na onye nipa na enso o se yede adwene de bia meka se ye bibia ye mfa adwene ne nye na adwene na amoan a na nyansa abeboa yin me betima aka se mampani ni wo mukura wo mudi na asem na wo man sa emfie na omfa nkodo mukura no enye wo mu de betima aka ne sa adentia oye omamba what you say ye mpo oye Ghanaian so what you say na emra no ese emra ne nso nsini obi nso nsene mra no eti mampani kura no ono te akonwa no so no onso nsene mra no
eti se mrade di mampani a ye di bedi no edi mi a ye di bedi so se brebi mtena ka kire mu se emra eni hoho ni eni kromani ena emra eni kromani nso eni hoho na so hwe de untumi asem na koye na oyo mamba eye dan a oye nipa okan ye ho nanso anamo a otu ye no amoa ena wantu anamo papa akofa saa ohawe ni atiti we ade aba no so na mi ntwa no obegusa se ohaw anamo be na wotu ye ye na wo krom ha sei wuntumi anamo wotu ndie bebre ba wo wadwene mu nsusuye mu wokwakoy panyina wa santima mu no anamo be na wuntumi tu ye osusu se amoa no asabio nke ye tu nefo a ke bi emfa ne nko bebi a waduri na watoa wasebra na wo ka no so am pese mi hu sa anamo no yo anamo a wuntumi tu ye no eye nipa bi nso na amoa no e kire se ye kwaye da ho a uye mu adwuma saa kwaye no enye ba akompo na wo mu adwuma odinsa kokan wi na odinsa kokan wi so ta senti kabra ehonsam ekoso no nenka o se nipa bi eboa no atwi ne firi saa kwan no so nanso ya na bebre nim se tumi ye di kaso nanso tumi ye ni nkaso se ne ewura kaye no so ta se eti se omutu no fo ena omunya adwene bi se ampa tumi ye ni nkaso a ka bia kanti ase be ya adwuma baabi ma ono ahu se baabi a mekuka ko ha de toro nti ha de menyere ese me hwe me hu yi hwe na ha de menka nko so ti ase nanso omuma omure fi so tumi a na ekuta om se beduru baabi na tumi ne nyede eni ho enti di ope ena oka di ope ena oye sabi abu sabi so Ghana mamu ha anase wiase a enya nko na sabi utu gold die nanso obetimi yaye ade na wo ye no emra da ho ena ho so emra no ho eniama bia ni ho a waye so ati ase enti se bibi ba ne ye ka bibi a emma wakukuduro enso nsene bosome so ati ase na metena TV so na nkoyi ska akọ meguzu se media me ska papa ena medi so ho se ye ka se no kura koduru baabi a saa de ewe no ebema ohun kura ye hi ohun kura ye abufu so ho ama nipa bi nanso ese aba enti media the American say me nyin ni se obi betuma aka say the aba no eye ne de na okopie mu social media chanya go se ekoye party asem so ese ehun se eye Ghana asem ena Ghana nso ye mra ena ni na di so ati ase eti mra na ekire wo se wonsusu wanhwe ohun su yie na se mra bi wo ho a wonsu wahwe yie se wonsu ye de onkoto mra bi ebi se mra o Ghana no edoso enye sika akọ enko ade enko so ho ye mra no bebre na ade a na ha adwen kura wo saa sika akọ ni tuo no mu no oho ye tuo a na ya tu ni ade akọ se nsuo yesi ye nua no kwa ye nua nhyemu biem so ho ensuo na o se no sebe eno na enipa ye dey yes sam no ene hwe kidney na eniema mode ye adwuma apesika no eno so koma ye yare na se ye kobra wuo ni akoso ampafin de a na ye ko ne sei ye tu sika ne ye de bebobra ye de bi ato aduane adi na sika na ye de bi bebobra de ato aduane adi no eno so e de yare ebre ye sika ntime nko a saa yare nso bekuyen ma saa sika na ye pe no so no mfa so obi amma so no na saa sika na ye pe ne sei so intermediate dia me pese ye nyina ye ti ase se ya nkasa nanso ono ana ama na basa so ti ase ono ankasa ena ama na basa ena wo mo ni nam no so amwa no ati ase wo mo amwa no because nipa de sebe se wanyo obi ankasa nche obi antufu a ukọ baabi a ope na ukọ no afi ebeduru baabi no ese nipa osi de bia ye hu afi beduru baabi ne yepewa na ye hu so ati ase intermediate me sre Ghana man nyina se asem we aba no empire de ye mobi ma no babra se ye de ne betum se de ye omo kan de na omo de na tum omo de na tum ye mo empire ma no se maboni bia anye den ento no se be emfie aduo no ewa de nanso se mfie wa haba
mfie duba nti se enumba de ase ne yetete soko so na se bibia mo no yare bia anha no na se oba odi betu no hofo na yenso a yaka akire no nsoso no yenso ebehu se Ghana kutamra what you say na mra no na de ne ko enye ne ho abufuo enye ne ho ahi eno wo ho de nanso mra no na de ne ko saate bia no na Ghana ye mra na ye wo no ye nyina ye nsua me da misinka be ye kura nka Ghana mra nyina no wo muntintim ne nkrata so na wo nton ma ye ntima mu na na so wo de be che kura nkomfa nche ye na ye nyina ye nya bi na ye hu se Ghana mra we da ha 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 so na wo hu se ba bia me didi ko no me kotomra na wasan awachi emra no bebre ho a yenim so Ghana mra no bebre ho a yenim ye nkyerɛkyerɛ titira prosifo kora mra bebre ho a Ghana fo tima muhunu fo bebre yenim adaba fo bebre kora nim enso omo didi yen what you say enti saa niam ani nyina se mra nanim beda ho na ye hu sese ni sense dia na je se o ya ade ne dia na je se bo apaye bone na wo ye na sese nso no unnim nso nti ye mfa nchew so what you say aha unnim se DDT ekum nipa anankuraduro ekum nipa na akofa no ma no nkyere se unnim ndi what you say enti Ghana mra no unnim o echiwa ye di bediu enti mi da ka mesre se mpanimfo enhwe ne nka mra no yentintim presifo de abamu de we de ti sei we de ti sei we de ti sei na timam ni bia ne hunu ne bankum ne nifa na mra ne de edos na eden so ebedi yen ene di unsusu nko anso de a sebe ye wo asem bi wo ho a sika nka so ye wo asem bi wo ho a sika ntimi nka what you say ye wo sika asem a ye di sika ka what you say ene wo asem bi nso wo ho a wo ye den ntimi mfa sika nka se o ya ade a ebekum oman nyina se me ya ade abeboa oman na sa ade na ebekum oman no a na wanye kura na ngeye na wanye kura nka mfaso wo so what you say intermediate de aba no me hu ni se judge fo kura na wo mubu asa atan no man sa mfie no me kura me gidi so wo kura nya wo mu de what you say na abanisa akoye kuro bi su bedi ese abodom bedi ese abanisa nti abanisa no entimi nya anisa ese omde mra ni di no so eno ene se wo ye Ghana ni a onso ye de wo ye ahwe yie ewo wasetan na wabrabo a odi tim hwe mebe ya na metikam ena kania no soye traffic light ni soye na ka ni ginaye ka ni gina du se soye na obi akwan ye de ne beko no na brantie bi gina kwan no mu wo abra kania na so ena pi driver no ye se o tu ka no a aso ka ze ka ne bo mi anka obehu abo ama wawu ne beden wa so le ba be kunto ko emra no ho wo gina kwan ni mfimfini wo gina kwan ni mfimfini o sin ka ne bo mi a wo de ka ne bo mi a so etisa emra we necessary nipa we se ka ne bo no owu a driver ni ye be chi no emra no chese o se ye chi no okum nipa nanso ebe komu no na wo se bensemfu a wudi ye na maka na ayedai abo wo wu awie so na sebe wo wu nkwase ewu enti mrade e wo ho da na se okodi mranso wachi na se okogigi obi na se opira wa ebi kura de be court no be ko hwemu no so na wadi nsemfu enti okun a okun nkwase ewu e se ye mrase ema aboa bia nche ne nyonko wi a so emwo na tena hye mrase omo pese omo nyina nya ahoto ne asomdwe enti mo obi anche ne nyonko wi na nasebo na no ha moa ne pa kanka otwe ene ni nuanom nketwa no no ha omo pa to mhwe din no msi da bi ye be hye mra se ma obi anche ne nyonko wi enti mo ni nyina ko hye ya sebo jata sisire omo nyina aka ho bi asono no mu nyina ye hye mra ne wie no na jata ne sebo ne sisire na omo ani mu asesa se mra na anya omo de emra na ye hye ne nsusu no abeye omu nyina amra wo enti untimi muso enti we na
asemi hasebo na sebo da ko awia bi na ni aha komo de no odwene ne ho na okoda adua bi aso da no aba nanum oda ho sa otwe etwam hwemu ne ko ba bi ai so ayi emrato bone na ebi no so ya hyemra se mo bia abo bia anche ne nyonko nwe to koya ohun se sebo ada pe no wura sebo anum kone na ho akodi agura no asan apie no asan ko no asan aba afede de ohun an se sebo aka na no atum otwe na waka sebo anum kikiri be fa no ye de ne ko court ye ko busa no nsam oyiyi ano ho na ne mra nimfo so original no se da bi emra de wo ho nanso emra ni bi ho nhyɛ da nyɛ dan enkobu so enti sebo chi a wo chi ne otwe wiye no wan hyɛ da o na emu mo yɛ dan o de tete no so ati ase wa chi na wi nso o de mra no akon ama ne sɛ o de tete no ho ɛno nti na me ka sɛ saa wuntimi de na da ho obi anu a metuma ka sɛ o sɛ ɛyɛ ne de cause o sɛ ɛyɛ o da na je sɛ onye nipa ebisa wo nso wo yɛ nipa bi betimi ato so ati ase enti mra no da ho a ɛnyɛ wadwen sɛ wo bebu mra no so na mra no adiw ɛma ayɛ den ye gyawo sɛ fa ho kodi so ati ase enti sɛ yɛhyɛ mra na sɛ mra no da ho ɛde a ana adwuma bia wo kɔyɛ a ɛsɛ adwuma no ho mra ɛho nhyehyɛ ɛho nkratasɛm nyina wutumi yɛ ma hu sɛ sɛbe sɛ nananom ne sɛ agye utum a nananom agye watum sɛ aba mu nso ne agye utum a aba nso ayɛ den agye watum ansana watumi atu saa na mo no sankoba sa na sɛ ebekɔ ne sɛ yɛ de a da bia yɛbɛdam na yɛdam nso so a yɛbɛdi awerɛho na yɛdi awerɛho nso so a ɛnyɛ ye yɛn nyinaa yɛnkwa so ekura emra a yɛbɛhyɛ cause ɛnyɛ mra na ɛwɔ wiase a ka na ma obi betimi asom no atwa oti obi betimi atutu aboten na okɔ ne baabi so we kura saa mra ne nyinaa wɔ ho no kura no eduru baabi ahwɛ sɛ de esitie nana yɛhwɛ adeɛ bi o wontumi nsɛm no ɛboroboro so ɛwɔ Ghana ha sei no na wo bibi like what se bibi wo mu se wontumi adeɛ no ebenya ayɛka uhu ye ni enyandi ye but we Ghana na se wotie se ne na court proceeding ne cost na ye obi a wode wani toto form de waso hwehwe ansɛm a na uhu ne sɛ emre yi bedru palma ene ya bete se wontumi ya jeli no me hu sɛ obedam no na akyɛ na wante wan kyerɛ mi ɛkyerɛ sɛ na wanya adi ɛkyerɛ sɛ on sɛ ekodu baabi no ebetene Ghana nyinaa sɛ ensuo na yes no edinyare ebre nkronkro bi ema nkora bi kura ebe wo mo no mu nipa no fan ba bi kura na bi kura nya dai eni ho it is brass aniama ne koso no na nkese se ote no ho ase na nko ja hu se se na ade we kodea ene eminya na mentu anamon foforo so na ade ba kwa yam ya no se de ababo kan no se de opesika no scam me no de opade de do nso nyamu mfaso etinya ade obetimi ayeden agyaye ntika sabre na akuti se kum abia obi bewo na nano akura nano baabi ne ho ne na baabi ne ho we baabi ne ho ne ade no sabre no na nka se oyeden otwa so na nka sika kakra wanya no ode pe bia na no fa ne se de oye no wonye bone because yes okuta ne license ode ye na adwuma nti wo no fa de se bi wonye bone se driver ni bia akura license a ode kaka so enti driver ni bia se de se okura license nti ode ka agbo nipa onye bone enti wonim wagye license ne kura na emra ne mani hunu se ahade yenkwa ha enye se Ghana mra no kwa ne agya ma osa so se mra no ho kura waye ne ho ade na enhihye da ho enti nhihye na se odi so na ade ye adwuma no enti se wan ni se nhihye ne so na se ubusu a ene ne se wato mra what you say enti me de bra me hu se yesi yare we aba we kro we si yare bi agona me hu se da papa no so anya nipa bi ankasa nkyere na anase ne ho matini mu anka bibi ankyere na dachi bi obedem because asimu ya che ache ena sebe me kwa me ahe so na matimi akọ ne nkyɛn sɛ me kɔka bibi anase sei ti ye no
de ambetimi aka ne se aba nti ye mompa ye ma no so ti ase na ye den a ye hwe kwa me nkroma breso ye de betum ne chei ebi beba no mani nyina ye den afrefra so nanso ena de enti se kane na ye hyem dendenden ne ade na so kane asimu so no enne ye nyina ye nipa mfom so ne nipa na ye den akom nti eniama ese efata a odam no sebe onso obedidi se nipa wa home se nipa no eno ne yenhwe na sebe womo a omo wo sa abia ne nyina no yehu se omo nso omo ye nipa eka ye ho na ye mfom so ne asodin bi ena omo ye nti sa asotwe na ye de ma omo enya asotwe a ese ye ma ne bro omo kra so na omo ba omo de asua nyansa na ye nso ye wa akire ne nso so no ye nso ye de asua nyansa nana mepese wontumi asem ye nkomu sa wonsa kwakoye emra asem a omu kanti no mepese ye de ba ye diem me kai se me ne black power kodi nkomu bi de fa sa galam sensensem yi emo no kura ne bufu ye legbosomtwe a ye yina ni se ye tourist attraction obi kodi the birthday kwetimi na busua ekọ hwe de ekoso wo ho ukọje mframapa ukodi nkomo emma se bi o ho ba like winya homka wo mu yeso mu sensuo no ema black power ni bre say so man hweye ode ahu obufo be ma na yere kura sabi ompenfo we de manim a ebu omo nsa ebu ne nsa ko de sam we de be call no ma na no mbuafu sesi a wo kasa wo kura say wo te se wontumi kesi yi koso ene esi obi akokoro mu nsuo no sabi wa fafuro akwada no ko bia ne nsa ama ne hwene ba bia yesei we yesei no na yen kase nananum na ene no mu buafu ama yi wontumi enya sa asotwen on se esa nananum nyo bi na kuma wo mu enti de ekosu bia no no ma yedi busum anase nsuo bia ni opese obese nipa anase obekum obi na momo hwe so nese asode na wo ya ansa na ode ho asotwe e de abero enti abusum no omu ni nyame na ye adwuma bom ye bibia pepepe o nti se de Ezekiel 18:4 no o se de jakra wom ni sa na obakra wom no okra oye bone no ono a na bewu what I say enti abusum no ombe ye din no omo so na o ye de obeye enti se ebi okra omo akra atimi besom daye enso nipa no omfa nya asem tombe ye din nti ekoduru ba bia na fe omo ankasa ade na wo ye no no mama hu sunsuanso ni bia hyahye Appiah bonten nti nema na Appiah bonten na se ma hu se ade a me ye denti ena akofa yare we aba ana akofa musuo we aba enti me ntwa so na wo ni se musuo eye musuo ebi se wo de awuduro ekofra nsuo ne abode onyankopon abose nipa nnom a onyankopon na ahohom ye den eti nsuo no mu so na wo sai ade no what I say eye musuo kase pa eti senka omuhu sa ne ma nyina omujai so omo anyai a ombe din na omohwe afa beduru ba bi no na ho asema ye den abepi ho asem nya pie pa enya ade obenya ba bi agina ebise nananum angaza dika di wasam dada so na we kura no nananum na ehunu mobo asrama no ka disen ko konfie be yayi oha ne aduonu what I say nke se de oha ansa ne de aduonu na beka ho so nananum na asan ye den atwitwa age no enti na me ka kire o se wo ye Ghanani na wo kofa amanyosem nti wo se asem we enya o ya na onye nipa so na onye nipa ya nanso so no enya abasa nti media de meka ne se ye nyina yemfa ntu yonfo na wo mu asabre wo mu da so hihye sumase a wo mu tubi a ebesan de hawaba no wo mu hwe wunti media na wo mu nyai so enya galamse asem nko ade bia nipa ye binu timi ko butim madua e wo ba bia nsese o de o mu buo enso no o mu bu ho asem ma enti no ase wunti me na enya amane so ni nyina adeda ho nti ade bia nananom ahye se yen koho yen fiensa nka so
ana abamu ya hyese ade we ye nkoho ye mfensa nka no mum ye nye sitie se ye sitie ni etia ebebo yankasa efise sebe da okodami me enya mfasodie bia ma me Debi wonso so enya mfasodie bia ma so de senka adwuma oye no ena nko fa akwampa so ya enka no de mfasodie ye de ebebre yen so ti ase aha entina me ka se mumma ye nyansafuo bebre ne mo yenya madwuma na ye nyina de aduro no aba obi amfa blame bia ma aban Uncle first start almost more. Dabi. Yankasa to me best son. To me sister. That's to me sister. Hey. To me sister. Obikrasi to me sister. Nkrophobia o ma target to o mama me di because social media so Sami Jamfi number 1. Ibrahim Hama. Bikrasi o mbeka che so kope Yesu mowre. Bra na eyi ye kan say Mary ni Joseph ehiem kura wo Yesu enye o kan mi say Mary ni Joseph hiem na Yesu bae. Kope ho adanse e bra. Tie me. Se tumi sisana o mo kan. E kire se tumi na e be sisana che se adwenbone e wo mutirim. Enti nana no kan pere. Wo mo ye no. A ye bono mba o mbeye. Eduka so obi ache wo mo. Enti NDC fo di boni. So mo ba o mbeche wo mo. Enti omo so se NDC wo we. So che wo mo. Enti tumi be sisana de enka hu fa adwempa. Then na make say ye parliamentarians no mko hia na so mo odwini bibi wo parliament ho a omo nyina momnwene se Ghanafo de hu sa ade we ebeboa enti aba na ho ne nkofo nye enti aba foforo obeba na nim sa ade ne papa nti oba na abeto aso na ye kama na we nso de ye kutia enti so ko kasa aba ne sesa ende ye se mense me na mtezo me ntwa ma aba ne mesesa na mate mu nyina agum What you say? No, what Pia Baba Jabba compare your control. What you say? And today we are making say Ghana for na Nyansapo on the doors. And Nyansapo doors over 20 mebre. Enti sesa abane sesa. Na nyanzo. Especially FCCA. To me best sesa. No, to me, Wontumi, one na home. Eti na munim say to me best sesa ntina mu din samone. So man can say Ghana 16 years ago when you and mukura mumu de en sebe enya akonwa no aka say no de chiro wuo so enya akonwa eti sebe na mumma yemfa adwene enya niema kakra so amfa adwene anya niema ubire o so enti nkofo bi funa omudie omti se adwene na anya adwuma nipadua ne bre so ati ase eti aban sesan ansesan yemfa adwem pamfantena yemam yemfa nye yeman ho ade emu yeman se ye oman papa ye pa hoto ne asomdwe obi timi firi ha kwa aburuchire kwasi kokko mamu osi ho de ho fe adwuma wo ho edan papa wo ho ne ade na yentimi nye efse ya adwene ne nye adwene na ewe yetirim se bibifo na ye de wo abibrem ha na se Ghana ha no duduo na adwene nye so nenka se dodo na adwene ya ba bia wa nim se usi dan si ensuo beba befa wa bekun akokun nkofo aka ho ukosi dan ho yekobugu na ye manso so ti ase enti abibifo no anyansafo ne doso so enti ye momodin se ye di nyansa no ebeto nchen ne ye di adwene aden abobra anya sa de a se de ye tie ni yebeko ni se ya so enti me sa babachi bio se wuntimi asem no eyo me ya na minim se Ghana ni bia nso ye ne ya enso emra ni nti musa ni yenhwe de nyame ebeye pia nana why de nana o last words we wia ne sabet o last words even abeka de che Ghana for say one work as to me besisa no ye fa bibi nto omutirim no munya to me besisa no ne ye hwensiesi o man Ghana ye wo mu se na o kan ye no eno obi ko broni krom ane ne age we wo ho so ye te Ghana ha ye ntimi nya bi ma ye ho ti de na abeka de atwa to na ye nsore so ndase de beza me kan se me de bia me kan me se nyame na obo ye bibifo no nyame na nkaze wo ye bibini what I say nyame na obo bibifo no nyame ono ankaze wo ye bibini eti so hwe ye abibremu a eniema ye wo ye abibremu ha no
abrofo ni bi o adan ne yentimi nkoye nim na de bi ati ebisim na so saa niema na odoma nkoma bo ma yen no a enka ese ye di tumpon koye nim no eno na abrofo ne befa na omode akoye omukuro yi kama na abrofo se me womkuro anse wasa akoye ade na wie no na wasa abeden abeton ama na wasa age ohun faso hwe odoma nkoma ma ya saase me kasma na mpese mchiro ma ati ase odoma nkoma ma ya saase kane no pani bia ekopa saase akoye kua okudua koko coffee kube anka amango pe ni ade a o se mepe asase a ensonsono ani aguso alentia enti wo bako asase no so no wo bon asase no ade bia bobbo apapo te se adwen ketenkete edatio na guguso na chese asase no sa ade ye den ewom odoma nkoma de nsonsono ahyehyem enti sa nsonsono no ena wo do na wo hye na wo dua ade na o ma no nsuo no omode ama enema wudua no aye kama fefe gise bia uja hye wire manifu so wo do ho kama be kama okay kwasi bro ni be hwe din no ebibifo mo nyame amamu ayi tumi fertilizer was asini mu ena momudi ibodwe enti ebe mamu ayre mo se mo am fertilizer nyame aya amamu no esi ekoye aduru enti mfo ho ode nye den emfa no ne yaje atum so ni akoto aduru ni ye de abebo spray ye bebo no a ye bo wie ya na emmo na was asinsunsun na mo ya asase ni ye di ama ye no ba ye kama no omu nyina agu so wo ma wuo no na udua de na o se da bi ese me ye aduro bi nso ma wa ebetimi ma ade na asodo so sa aduro na ode ya ma asodo so no nso eno nso ya wuduru a ode sa begu ade na so ema okotidi a obenya hawo eno ya pene so ne yaje ne ya de aye eti nyaado bebere tomatoes bebere obepa mu no na mu ni de emere ne ya bedi ebe ma yare so na kwasi broni ehun se saa de na me ma de ma ya enoma ne so do so no editi yale akoma yare moja bosoro asichire yare ebe ye den ebe bere wo mu na wasan ya aduro so se ye mfa nko saa yare no saa yare na ye aduro na wa ye na de ko saa yare no na wasan de awuduro foforo asa aka saa aduro no ho ni akoto ni anum enti o moja boroso ekofom no na yare foforo bi nso ne namba bi eba wasichire yare ekofom no na yare foforo bi sin namba bi beba enti ebeduru ba bi no na pressure do na asichire yare na wo nom no ema wani sei be ma wa ho odin nyina na sei kwasi broni betena se no obefa yen niam de ko no wakoye ka kakraka fefe no didin kakraka bi atoso ne bo dendenden ono kwasi broni no ntene mo no atama ba Africa ni ansu atam sika twitwiri die ne de akoto wa bra ni fiefu okro obi pe opepidu 10 million e de aye adwuma nsanka na nipa ba akotimi koto ka bia be 30 billion no watim na abrofo no e de nya ye ho mfaso no mdi siesi omoman omde ye om school ye omde om aya sabia ye omde ye om akwan ye omde ye om kane ye omde ye om nsuo ye na ye ndie de bia ye tie bi sim atiase enti abrofo no ahun se sebe abibifo no ye nim nyansa dododo enti om so de om adwene ene di sisiye okay ene omde ye hu ye de eyeye eti ne akoso bia no se baabi a Ghana ye keka ko sese no se ye nyina ya nhyase annane ye ho emadwemma na se ye bekoso aye nyansafo de a ye bebre papa kopim se Yesu ba be fe fira sase so okay na ne beda ase abusia ha Nyansapo TV sem di kanka ye na fina ba ne yedie ene no Wontumi anasem eho apaso medika ka cho sense ba be fa Wontumi hu biaro ye bebo modern de ba be somo afidikesie so na nankra ana wote ne nka ye hwe ni mu se ye ne one lawyer so ebedi nkomo e de afa Wontumi case no ho Wontumi nsem no ekoso Accra High Court ni na nani edi akire na so wo ho a wo tietie nsem pa ehwiehwie nsem wo ho a
enche ono nso ye ne betwetwe nkomo o Nyansapo TV so intimasro se ka che unia se one time kuchu no nya daje na wonje bre o Nyansapo TV so esan se wontumi nsem ne de ye betwe sane abasa pa ye bedum osuko se wontumi court ba bejano ana se ne lawyers for be call for appeal because in intia yet to say ye jeli na ape appeal bi ahyase enu ntam se ne lawyer ebedi ho enkomo for ni di nsem na chi o wa brempon Royal Kente Palace ana so yasene asona ka chire adwa krumu ni midi abusua makra